ma wodasani bi ansisiw aha wosisiwa na wonso asisi ni bi no watumi akọ wanim ya na ye ose otumi oye nananom oye sofo nti no ama ne kwan ohene na wosisiw ade no nim se wo de ano wode afiri nsam eno no so osisiri pc obi so asim sasabon sam kra ne bawu nti ne ewo no so nti a wusuro na afiri se no nti uja wade aman no ne ye chose bonsam na mu no oye bonsam no ono kra ne betimi wu na sebe o pere wade pa ho na akwa na de na aba esa na ye pese ye ka de boost to immune system no ye ka de boost to abrabo no ye ka de boost to akoma no ye ka de boost to adwene no na wotimi kokode ne pere ne ma ye wode ana ogidi so osefri yohani suboni peso besi ne osoro ahini ye kona ne yeden so de abrabo made a wo ye bia amu ani anya de ne ye wode ano obi beji afiri nsam no watu afa so eno na wo fa me ka tro nimre se twifa so de timidi so ye ofri se ye wode anko ade memmo da sani oba wo no ensisi wonyi mfiri nsam da ekobasa no anya bema no aye kraman ya woda ne poto so nanso wontimi mpo na ye sese ni wura ne makọ basa no ni mu aye hapa ya kwakọ ni mene MC aho ayiri se ta yes okoba jesi simprimu okoba kwakuko wo achire wa jese wo bo adwuma pa esa na zuka be ma American burger wono so wo achire wa jese wono so wo bo adwuma de ta yachi enedai anwumre producer se bo machi dom kwantabisa Isaac ene wo ha wo bo machi dom pa se dwumade ne ebekọ totedi amaye Asem Mpe Nipa panyina tenase watenase dia na ye nimu a na ye beko na ye de yakọ se de fiara bia ye na yakọ wifo birthday me ka bibia nkofo betena junction mantemu joint bar sport club pub nkofo be papa nto akakra firi se ne no obi be kai na werehwo obi be kai da ne si wuye ne ye obi be kai da ye de da ne maame wodi betwa bi obi be kai da ye de da ne kuna na ne yire wodi betwa bi obi nso de adwuma pressure betena baabi na wadi akoyifo birthday no amana ya akono obi so yire te ya wotete ne kunu bu emu no onso de betena baabi no apai korob kakra afi kuofuo be hia Friday na omonzo so a party kakra eti do Friday dia na se adane akoyifo birthday a chese ani amanyina ekọ se de obi awewe na obi asusu se esese ekono no onom anu anom o se drink responsibly na fi watimi akon ede akowanim enefie ofa komfa na che obiri anoche obiri komfo ho a ebu se kofo ayi mu pa eti nkura hodo a wekipi wo so no meselem na ntia no montombo nya fi no obi ko paitoa be kire ne kilasem ho nyansanim montombo na obi na ewu ekoto na kone no ni obi ayi ase na akwaje wuwo nyansa bi anim ko sabi unya oba bi atane to wampena akọ no amfa challenge woni so uye ne sa asundue be ba na afi ade chia yakopi nua ne korabre na ye nyina yetimi ene asundue eni agya mo no kan chi obi a ne de hye awu se mo Wofa no ye mamu ekose mamu hyede ye ma ye ho ya akọ efiri se enya kan ga na ni bia na mo Wofa no se be ya ye Wofa wo fie ne de na akan ye nso nti obi a ye wo kurum wo fie samra busuafo nyina bodompem atiwo 80 no ye ka kire mo se ye mamu hyede ye mamu kose ye mamu yakọ kwa kunya nwanwa se busua bi akohia ye omde atosompa ena omti potom ho no bi ehwe bi nti anse o mayi amom yakọ ne kosa na ye ne saafo ni nyina no enne ne yie enne futusem chencheche dapono so se de ye bada bia ye mamu no enne de no so ye bibi different kra ne nkomo na wo fie ha no ano odene enne ye bebusa we de nya futusem time ye bebusa celebrate be pan na wo penasem na ne movie ye ofe ana ne nwom ye ode ana sabe na ne bo ye ofe a wo wu ha wo pa na de ne ma ne ha wo ye be kwa ende ye be pon kura no ye de be ba na nso afre na wa kire wa agire ye be yi omo anya mba bi ko ni bi nso akire na afi ni awure fi no wasa akai no obi ti dem bo ne nsa no say bishop benanya ko wu de obi si Suzy Williams de obi si ebini a okoyi de ebini edi baba agoda gwagu obi a wo se de osi bodi di ebini na papa ko de bodi a besirewu bi so wono a je telebon chaka obi si wono a obi si donkuma politician obi si Sir John de ahye pa a je se we num nyina yankofo ma pass a we a ni no mo kan ho system mi ma na se de ne kura na mhwe ya na mko hu kala na msi ye Ghana fo ye wura fi papa yi se ni Asem adu nyina Wofa hands no o de video no Wofa hands we no melumba akwa aba je se nsem ko
ye be hwani nyina na afi ye de di nkomo na ye de bi aye sede ye ni gie kakra na areho kakra nso so apima no ye be firi mu kura na ye kɔ na futu sem no e bi different ye bo wura mu a obo se he Sompa Asem Mpe Nipa da mo kasa na nenso so mo akasa kwagu akwaba kwagu mejo so bru pacho bibia aboko na so e awrade ayi ade no da wa emre enekura me bini nyina no we be say enso adwuma pa na enso no aso na de kutai because na nko yi na enso aja nkonkon ba fi apani a oni akwala no wa na obo wa de nti megidi se kakaka yetiefo ne ahwefo ne ye kya wo mo se samri se ya ma ayi be se original Nigeria se mo na ya yenso na yo dabi nti ye ne mu na esiri pe nti saa nso na yetiefo ne de hyehye man ke edu be obi a misasaka nso ye nkya no mia menua ma de nyina Mr. Mo Mr. Mo samri onu so fi UK aba no na me ne ko friend say Mampon side one ene ko no waba na mbra no enipa unse ya na ka se UK for sa no mo kan de amanfo kan na make bi UK for de o mo se che de da bi sa ka sa no mo se sa no ka se ebinom yeni mo bi enso o US ana se Canada UK angasa hwemu ya mo se chi nye de no but omo bre ni ntia no mo hwe ne a wo ye no ma support sa no mo life ne tie nti me bre oba nso ne yire ma me patient oba mantan be so oba pele one ne baaye na nere no wedi pase wonye oba sebe prejudice ukọ obra ho a o kam ade ono kura ne ade ne da okura no no abo nani fako nti ya chia wo do odi ne yebo na nipa so ya papa unya kwanya si na ayede wa kama obi ate ya na obi okro ya papa o se men kan chiro bia na so duru ba bia kwaku duru me bia ese ochirim because ankrofo no mu no so di be nipa boni ankrofo mu no so nti ya na times no wo mo ya amanfo papa bi no mo de ato ma obi ante no eduru me bi na unya kwanya bia ya na opese wo kana afofrofo susua nti ya na nya yen sa ono awonka so nti ya na eduru me bi ayesa nti kwaku ene so wa na aka se akorifo birthday na wo ka se mbi se yie se basa unya obi na ota ne to a se soloku ya dan ya yie soloku wom ya ka meme so wa bi ma me abransia ya ofribe poso me so wa no bra otiase no o ka to so wu a ye fa soloku ma na yi ase me so wa no o si wo wu a ye fa soloku ma ntiampa tiampa nso owu ye ne ma no me papa sata me papa your friend say safwaje mu ne kwaku abramo wo mo so ko han e de show yo sa sama on ni patiase ne de obeka no e se wo ye o wanya dabi sa no nim se ne ma na ye ne baba ku na me papa kwa safwaje no edi o sika ne nananom ene ne ma ne nananom obi a ye enti sa na te enti abroad no ne command obema wo bi oni bi o sise na monyame nti sa eti soroku no kwan ya obi afa so ye ne ye pa obi afa so de nya ne yire obi nya ne de wa yi ase obi nya ne de soroku ase obi kura koje obi aye ne akonya ne kunu ho eti kwan ya fa so ku mokra enti ayi ase no obi ani obetima bra obi a ne mo ye oba wafo a ya na soroku no kwa ne tata oto ya na wa ende anya akono gwaguna ayi na ye mu de so na ya dwene ye hu obi wa akota na to ase de onika to ate no mpa na de chele twa wani so wo nkonsa bia me so nyina me so lokuna me twi me so ama on dem no me free fie ba am de tare ba ye pam me na mta ano TikTok me ko akwa bi oti moto to na oba no omo fa kire ni mienu do wotwi no na oba ne hye mfimfi na do oteto no kwaku na esre ono wote wona moto na kwa no so nye nti e bo ni mu sei no wo de afa ho se be ebu atopa wo oba na ote na chi no na oba ne hu ye no ede na akwa wa fa na ote machi wo ye na moto ni gina ye kwaku ogina ye oba ni sei na chi nyina sei wape chi nyina sei nti edu me bi oba chi anache nti e be stress uyo ba wafo a ya na edu me bi soloku no utwi a kwa be fa so a obetwi no
bi ana okunu bi etetawa na okunu bi te futu sem de de ba bia ye se kan na ni fa no itwa ko ba bia soroku de ede o ya nko na ma ede obu okura ni soroku mu no de o si nim soroku na sa o ebi ni masa ni me ga bia de we o si soroku no eno na ma o ba bi kura twema na no ma ware nti soroku ni ye ade bia na ba bia betuma odofo bia no ye ne mu ahwe ye mum ne wom I had to say asafo boy a friend hero soloku de obo so nze na sa ahodo unse nyu tini bi say na yere dafo sa Wofa as hero ni ano ne killer ntua mo ye program ai nani obende say bi be ko ne bi aka e man yakọ nenso obende de ya obema oba o ne te wote semase na sabi ku de nkuwa so firi mu aye o aso ne na bre se do ma ton fried rice ya de na afia o pagya na afia so ti ara wa o mtene so obende de sa na e be chechere o se onu tuni bi tuni mo se su jafo asi jo mu oba wo kru gina nchen okay nti drum be bia nyum bi kwa ye be hwem nti wo be frɛ mu a obi na kuma ntwi Allah mba ko ware teteni ama de o ya de Gago is it 21st clinic no guso obo adwuma o yes wo bo na me no de na yen se omo wo se o sisi na be ya o ya na kokom na twetwe ba bia na twetwe na se me ko me se o mo se wo ho na me da ho no mo de fidensi te kokwa na tuatua ne ama na kokwa na omo wo ontiment bi wo ho okay se wo na mo kwan mu kura wote okay omo di twiwa wo na mo kwan mu kura wote o se hospital bi wo ha the way on besi dey ya twiku nte cent bia nkuni kwa hu se free you 21st clinic no maza wo di na se ya 12 na ka besi ya yi omko ne the way a man so ani mutte na nanu ya da akoko se Chicago ehwi chemu ni om na soli ni gina what maka chi ni na soli o ja ma bi ma bi sai di bi na ne dede ne sa atika no kwa kufa na ye mpanifo obaja nkora nya ye wo mo sa atika no nenso yanya na no adu 21st Asem nkanchi onipa bi ase obo ase wo ho mpacho kumase nso wo ha akra wo ho sunwan wo ho nkran wo tachiman wo ho fa number ne frɛ obeso ye nhwehwe doctors ne mra fie mehwe wo a 0249311311 0249311311 0249311311 Roman father duro Roman father duro papa no osi stroke achewa chechire wato fom a menka Jose tumni kable o mo asole wakasa agina wona aso no ahunu se yes ono no wo hye ho na oba se obaba besaya de ama asomdua ba afo se body pains ana se waist pain obesa ni nyina de ama na wanya ahoto na odi ama okra diabetes oso wosa ene yade ahodo pia mintimi modi it was me kan just say brokra na achechire wo a Roman father say bra no nsam fama wo de yale bi atete udia bibiduro di nku ade a fa number na frɛ no 0247 919 122 0247 912122 0247 912122 o frɛ no obeje so no afeni am akotote dia no Vinci studio no Vinci se men kan kyerɛ wo se o pese on capture we yi ne mfama wedding no aponto abedin tuo no on capture ni nyina mfama photo shoot no pese on na yede mawa mpacha wasi tumini kai bra na kache ana fa number ne frɛ oba be ne kama o di drone unim drone ayiketu bi na sa aeroplane na namwiem na capture de ne kama masa o hwa no wa firi won na yesa om cameras na ni da won do e video mawa as a sebita frache okugina Canada nua bi ase na yetwa won na so na ye Ghana ha ya o se nim joints a wode wo kwa video no sa ye je no Vinci studio number no 0574 715 778 0574 715 778 obeje osu na niema akọ nanim ede amaupa Tago Heba mixture and capsules Tago Heba mixture and capsules Tago no wo bo adimo Tago no wo bo adwuma pa Tago no wo bo adwuma pa the Heba mixture and capsules no pebi no ma o no Heba mixture na the capsules ni tua na pampam yade bi e wo ho biala etu ase de amount upenchiremu a chen ya meka akire no a Tago number ni efa we papa matobi o mixture no capsules no me nom ne sei ne ntu yade be yase mame obechechi omu nyina da number ne 0243 228296
0243228296 tago obejo so na afeniema akon nanim ede ama obabia uwo bia ye ko yanim dia babia mahuda sisesi ya mechia eyemi ame maame Anita Hotel Anita na de eyemi nua ba ne din ye de to hotel no so nti uti Anita Hotel eyemi nua ba no na maame na de Dr. Janet Sifa Boache okunu de Boache nti eja wo me ne ene nyame nhira mo sem asom ye mo chiwa nwumire ya na mo amoba mo doba no a ano dene pa ene ne da ha no ano din pa kwaku Asem Mpe Nipa kwaku na be dem tumi Wofa asefo na before say me wura mu na wonso de bia bapa no kodu fiada se omso muti omso afutu ni ana no ahio wonso nya daje bie mu omote ne ompeso omote mechia Bashiru Bash na Machia Nash Bashiru ata na make Bashiru ata na Machia Nash afi spirito bia wo bia Wofa mechia na afi de Machia mi am Wofa se opema sempa o anani din no ya yera me ya otade na Sedu yes Sedu bia wo bia Wofa mechia ene killers amaka santema mu nyinara mu amuchiri nsemfo so nsemfo so no mechia mu nyina na afutuo no ye betu di amakiles wona omo area dons kwaku omo boma na nkore edwane wa wo ye papa no ubehunu de yeso mfaso wa wo de ye bone no ubehunu de yeso mfaso killer budo mechu one hwan na nsinsanso be kura na wo sa ne ma no so kwaku ye betufu bi na futu ne ye behwe aba me no mi elu ko heba na me jama na what to Ghana for especially Ghana and na de ne aba so ne say kro bia won killer ne so mfa nye bibi pa bia moa galamsey site anu akwaje wa aboso asase ne so nya ne dia enam se nipa suro ni duaje ho aboso odi oye soja ni abra oye police ni abra one American man bi kwaku wa born eshe wa bwa ma ne boni nti wa mafa ne police kwaku wo shedade ne wo betu dade na ase a oto ana ayam hyehye ne man se wo betimi atam na wo yese ya na ne be ma nyina ayira because abrante no abo in fact ye kase ye beche na husu ababia na wamoa na pese obre wo ho ase e ma ne chew waku ani na ansa ani na anu dade pagya e ho awie ya aba na no na mtena se din bisa me kwche se papa yi se police adwuma wo ye yi mu ofa kwanboni so bi di ni matwa achi sisi wo bi a e na wotu ni nan a entui nipa kro hia na de en wo de beye no ti na me bese ye hwewie na afa wo de afutu amom se enne no wabati ni soso entontom kura timi ma wo yare da fom a untimi nka ho ye fre bibi malaria dia ene no aya ahweye na kina kura bi so betima ba ba ye class amre no waye mre woni na ani ni ye de na wo de be ma ye musa budo se budo se de no ositi a nkofo nyina abu no spiritual mu nyina abu no bashiru mu nyina abu no nash mu nyina abu no ene me Wofa ase ya me kan na sem sesi Sedu mu nyina abu no ene budo ni ho nti buza se budo sisi nkofo anka ne ma ene ne Wofa asefo nke ne bashiru mu abeye bashiru ya Sedu mu nyina wo ho nkom so wura fie wanka de na omu betimi aye but omu di nkom so Wofa de na ope atentrene Wofa de na ompe sisie enti wonso na obeye mecho no de ye da because awie ye wo akire se yale ammo okora no a obeye mre ubenyini enti ni ade be yankofo they will return back to you yankoyam American man na meka na se oye police no tama ne ho odene no pagya na de akese no ye hwese de no sitie na odi aduane a wope odidi a flesh utim se aduane no akọ onum nuro se be ye obetimi aboka ma pagya afi bia waje award emrante abrofo pagya chesi no enso nto ne da ho enam obeto mi Wofa ase Sedu mu se ne omne president mu ne nam omo pebra pa bi abo bash no bo se site no mo wo opadwuma de ne nsaye na mu be pie omo achina na watusu me papa ne Sedu ono ose ne papa ne Sedu no a osole ya ne ntem wo no aba pani pati ne ho na wo feel proud say wo ye killer mu ne ye ka cham say china bi bibi se bi betimasi ni apa ni tinu ne baso be ba be pa uti ne ho obeba ufi abebo yera boma bia na saa mena hoden no asa
ɛna ɔhoɔdenfo a wobu nipa fa so obi atɔ n'asase awiemfuo bi skani bi na no nam nti no wɔse yɛde anwea akɔgu so kɔgyina hɔ watimi akɔgyina wɔse yɛnsi ɔba hɔ a mobɛbu na pirepira no osuro nti wogyina hɔ ma yɛsi fie ndi ama skani obɛtumi akɔtɔ foforɔ no agye hiani ne deɛ afiri ne nsɛm wo saa mɛtwoni ne yɛbɛtuufo nnɛ mɛtwoni a wɔ mpata mu a wokɔn dɔ ɔba a wonse pɛ wosɔ na bako ana wotwe no straight wo de na ɛkɔhyɛ dɛm firi sɛ wofiri sɛ wo ne yɛtuufo nnɛ sɛ ɛkyerɛ bi ni wɔ ma aboa ntontom koraa bɛtumi ama wayɛ mmere o sɛ ofiri yɛ mɛtwo malaria akyew da ama wada dɛm ama malaria nti sɛ betafra kyɛ mfifiri asuan wantimi ampie de whole day di a so wo sɛ ntontom ketewa bɛ ekura timi ateɛ a ebire bi bɛba awurade pɛ sɛ yɛteɛ wɔde ketewa bi na bɛteɛ wo ɛnɛ mo ho nkɔmmɔ ne yɛdi MC am I ready ne yɛnkɔ ntɛntɛm na mo medile yɛ mmerɛ saa na yɛnko nkɔ yɛnim yɛbɛkɔ ne akɔ nipa korɔ no a sɛ betafra kyɛ no wapagya dadeɛ sɛsiɛ no neana wabɔ no neana sɛ betafra kyɛ nipa ntimi nhwɛ ne tu no ɔno ɛne yɛka no asɛm sɛsiɛ before then no sɛdeɛ no wasi apagya dadeɛ no yɛmfa ntoto yɛn nkɔɔfoɔ bi a ɔma apagya dadeɛ wɔ ha ho na agya mo no ntufo mfa ho ne yɛwia baabi a yɛkɔ akɔ wie yɛbɔ wie a wohwɛ no nso ana afei yɛde akyerɛ wo sɛ ɛwɔ awieyɛ bi na afei wahunu sɛdeɛ wobɛsi ayɛ wabrab kwaku papa no wabɔ paa wakumi da se ɛno nso yɛ foto sɛm a ɛho hia paa kyɛ sɛ ɛnɛ no wone onua ketewa bi ofie na yɛkan kɔsesa nadeɛ bi bɛgu dan n'akyi ɔno ne motive nyinaa ne sɛ ɔpagya na nabɛte ayɛ kɛse ame ampata onua ketewa no na ɔne osusu sɛ wabɔ nti woyɛ koraa na ɔde ɛdɛn wopɛne no ɔde hunahuna baasɛ te matwa ase a nka wonyɛ saa matwa nipa bebree nte ase yɛka matwa koraa na ɛne sɛe matwa nyɛ obi a wabɔ nko a na ɛka ne matwa akuyo nipa bi wɔ ma ɔmɔi ɔmpagya nadeɛ bato ɔyɛ matwa ɛsɛ yɛhwɛ saa de no yɛmfa nkyɛ kɛseɛ ma kofi su a ɔwɔ Germany man kofi baabi a wobi a mekyia wo dorapia nso wowɔ US man nti a na yɛkyia mo nyinaa no ɛnyɛ so easy na burukyia wɔ ne ade no nti no yɛanya nkra sɛ yɛne a ne duru anumere sɛ yɛmode ntetee mo ho nti yɛkyia mo monkutakuta yɛ saa na yɛn nso dwumadie no nkɔ soro because abɔso baa ne magya pae Cynthia ne ne nua amoduro maame Frima one maame Dora nso yɛkyia mo nso mo US yɛkyia mo paa agwo ho sɛ ɛnasɛm a wɔde aba yi ɔpani a yɛhwɛ ne matwo man na woyɛ obi a ɔta kɔ TikTok a na yɛyi biribi a te ase ansa na wahwɛ ebi mo hwɛ no ebi yɛ aseresɛm ebi so yɛ futusɛm mede bi a meka sɛ eduruma bi a yɛ amenna wo menna me TikTok me hwɛ de sua deɛ na nipa bi nte ase ebi mo hwɛ TikTok de sua no twa ɛkwan yɛfa so di atam ɛkwan yɛfa so kasa kyɛ nipa ite bi nsua biribi mfa ho ansa na kwasi buroni bɛyɛ nneɛma bi wɔde bɛba na ɔno onim ne wɔnyɛ afiri mu Ghana mo mehwɛ nneɛma bi yɛ yɛnko ayɛ TikTok a yɛyɛ no ha no ɛyɛ atamdidie deɛ ɛma meka saa nneɛma nyinaa saa adeɛ bi a obi ayɛ ne Ghana ha biara no dodoɔ naa no ɔmo nte aseɛ ɔno fii sɛ deɛ wɔɔyɛ ni badoma menka sɛ obi wɔ aburokye ne wɔpagya nadeɛ te sɛ yɛnua yɛ ehu ni na wo nso sɛ wobɛpagya bi a kɔbusa no anaasɛ te aseɛ deɛ nti a wopagya nadeɛ ɛno na nipa bi hu a yɛ ana ɛnɛ yɛnua no bia na ɔmabɔ a sɛ bempɛ ɔmawu ewu yɛ a yɛ na nipa bi nte aseɛ one obi ni ahoɔden bɔ wɔ akokuduro papa ni nie abɛtire kakraka na mu hu na no nie abɛtire na nkɔ atade mu no this pass so ayi ne ho afei de on area afudu stage no stage back kro no aso no wabu nkotodo area saa no di se wo kan obi a enne nipa kro no be ne dai
wajiji obi to chine na ede na ode beye no one obi ani ni yie na opie program we ase a ede na nipa koro de beye no tu na ne mo fa asefo ofo ne yam kwaku do betie de ese do beje watrema la no ma we aye kan enna me ka se obi rewa TikTok wa no so hwesa o fa fitu se bia wo suade madwe mafo suade adesua enye pen a wo de asi paper nko a so ena ya adesua ade bia wo ye bia suade kwaku na me ka se bia o be si nyankopon edru mre bi na ye wadwen se wo ye bema wo ye bema nyankopon makora keto bi sori ko o me yakuja o se hwe ebra na Goliath na wo ye Goliath okay na wo fum no mafa untimi nko na ni ba ye nyame abufuo ma wo tie David mpaebo ani kroni mpaebo ese David go me Goliath David enne sa no ma ni bi enne ne ye fesi enne obi ti krom brono so ade a ne nkrofo ye no e wo brono so ye na nye but ono ni wu nti yentimi nka but ye fa sa no mo ye mfa to se Goliath na ne ho odin che no wodin che but edu mre bi no empire boko so ma omusu che awrade ma awrade na ho odin man se o se ko na ye nipa wanwa ne kodin kunim ko ne kodin kunim ti na ye nipa wanwa ene wo nkola bi ho no mu a se ne ase abie stadium ato ho ne ye de obi akwa jame pese mbo obi din se ene ne nko fight a eya o nyina obi abaka je jajaja na nipa so ntimi ba re kwa nyankopon fa so o se ko ni mu made a obetimi de akunum so ko gya na nyi enye sekan enya ba ni mu ma cha akwankyere wi ne fatai na fako o se rad ne o se mesime na masoma o fako ti o ko gina David Goliath ani mu no o ran so se re na wo ede na mi hu entontom kwaku na wo ka se bi na besi so wo se nipa da se ni wo so se de kra entontom ti ma ye mobo eno na besi so no en na maka ma na besi so David no ye entontom nti Goliath hu so ye entontom ba ne wo nim ni entontom ti fa bo no wan sa pe ma gina wo sa ya pa ba ko pe ono ase kan kra na ehye na odi twa de ti kra na wo twa se kan etu ni hwe etu ono David ni hwe Goliath se kan etu ni hwe eti ye ka futu asem a ye de enwa ba me ye mfato ma nipa bi ye mfa nse wo ye Goliath okay wa wuti a wo hwem ya wabɔ no go ena ye tufu ama wo se wo de mfa nse wo ye Goliath ye eti enwa se na opa na ho me ma hwe wei na wo mpagya na de o na wo hwe ori na de wo di na de o dim shi 2020 because na de na o ne kilo no paki ni nyina oba na obi agya he na de akɔwie ne sɛn ni vince no the way no so pagya na de ne ade no atwetwe agboroso aborɔfo ne sikafo wo krom wo nya aboa ne sɛnka saa ye nwen ka ɔtena hɔ ne ke de ne simi zon ba bi kwa ne yɛhwɛ ne kwa nke pɛ nanso ne ɔma ya ago ko hospital akɛseɛ na sika be ne woni yaw we wo bi se ho nipa da sani a wo sha atale nipa mienu na de atale sha no because untimi oya ya me fa ante se de na oka no police se bra be frem maye ye na hwe na si hwi mu no o de si hwi mu nsa na ajo ba bi kra no ano Schwarzenegger e ma na award unje Schwarzenegger no nso nipa a wo bo pa du me bi okwa governor sa California ho no ba bi obema na award na award na wo ba no na wo kasa no wo we rubber stage no obaji award na wo kasa no afi na dan ni sum esu na osu nyina kyesa enne de me pa mini abetina kromo ani e won krofo bi akwaku no mo ye bo mu din a kwaku ni e bo mu din na se wo dai udwa ne kwhye dem mama chuchu mu ni makobiri mu no mo ye tough omo fifi oba na fe na tisi budo ani bozi mo enda omo nyina wa but ni pe usua de okwa burochira America ana country bi a omo left na de no ye friend crofo bi se omo ye bansa sa bansa no omo di gina disco club na omo di gina o se
obi mabu oba bi wo na obi mewi ade o obi medi nkwasasem obi mepa ntoa eti wo kura no ba no wonye no gira ho bata na de ne ye ono an na ekokofa ade no because of say wabo owudi ba ma menka sembi anya macho bia na ho ode hu na meka sembi say ye oni pa bi wo ye slim but wo akukudro oni ahode ye oni pa bi wo akukudro e de kasa ba oni ahode ye oni pa bi wo a o machoi but wo ye obabo ye oni pa bi wo machoi ono so onye slim ba ni timu ode wo ye kwai obefa so obeku kwaku ni pa da sani ye nam no se wo se obetima doje se de akura na ye oba bi etuo bi betima kan wa kwaku beko atisa asafo festival omoy cha anso physical ne ho de ne papa me am ofa se otuo na meke yani afie okasa na ne sagu na chi radio mbone yani afie ni e frɛ ye nwua ba ko me so aba ba ko de frɛ ne tanko na afro kwanta no e kela wo obi a otie me bia nim tanko okay no ye kela ono ne de no amo ne mofra biam ne nana ye de ne to no ɛna odwale no eti ono tanko no so ono ko anya ne nsanko na ono ode ko me kasa ne ntoko bi o bobo na bo woni mbo ene yi ni firi no so won firi ɛna kela bi se no e so firi na kela na woni no na ono obeko ate so ro no nyama na ka ne sporta utimi kwani mu asema meken me se bisa be poso sekira be poso no true utimi kwani mu obi apata no nipa no timpata ne ne yire okay ne yire ne timbe pata no oba no boni suma no wajai wo an me se men ka se e ya me so aba sha ne yire pa na a ma me ne fe no goma e me so wa okay iti enne obi se onim de ekoso wo wiase ne ye kire de ekoso wo wiase kwaku manini akwa no so fi se o ye kelent ne ye bobo kuma ye bro no so sempo school mo okay na maami bi no che ade wo ho okay kokko ne bayire etita konfiri mo so onfiri e na akwa ne se ono so ntia ase eni ebiem wagu efe me se ebiem no tama spirit ne baye no a owro ne ka cha akwa ne se ni ba na wo no be bia na opa nkonko jai jane kiki de ko hua ne sa fe de tanko akọ baby maame ne chi ade no ade na sisi na a hyehye no akọpeda enhye no wode ba akwa no so ade na sisi na yi no fence anwana wasua pa na kuta no oba na no hopo afa akwa yi ona ejina we say ka kire wo but last minute no ye hua no anya me dia wo wawu me bra no but maame nka sembi ampa de na kwaku kan wo ye matwo man asase ni abebo pa de ma wunti wanya hwehwemu ne yemu sasa ampa nyankopo obetimi de ahoden ne sabenyim de bia ma obi ti se Goliath asase na odia so ampa na orere ana orere akọ eti we se so obi moni a ene obi betima so ma apapa zunfram anase ne babi se ya buna ne ekofre ne papa ya papa credo no fan kototo omo afie onyina edem credo no fan kototo omo afie onyina edem okay akutani o okay ahweye ni nyansa wo mu na no okay enti ebra okoye na oye action tutu stores ne ade mu no ene che na dwen ba so me aye mistake se ma me ne se akoko to me abu ama na people ekire se ya abu ama na okoto no ewo jase mi yo police ni grama police ni metutu paper no wo se ya abu ama odi anka ne nkomo ebeka police fo ho no ma ye sa adwuma no enti ewo ma me ne nkofa me akasheka sata sika zo akodi o mo wi adwuma nso ma ye half enti akire no onya bibi gina so se no ade a me ye na mistake ena na me ka che o se asase na ese kokko gina so na bo ba no wa hwehwem sofu mu atimi bo matweni ba se boakwa we sofu anko de bone che o preachise emfa bone nche bo pa na matweni so ko wa hunzo enyame ni pa de no no omfa nche me se na ye bom pa ye se wugi nyankopon asem di a wo betiete nyanya nche ne aye dai awo so enne matwo man sofu ko na matwo man di na chi na de na wo ka asem bi ma me mra wo kakra emfa matwim kakra wo se site matwo man fo timi kwaje site no me da boso kroma ye wo soldiers
enya aban dia ye ni police kwa wo ma hodo ye wo commando ene wo hen fra yi buffalo anti-robbery ye wo mu nyina ye striking force o mu nyina nya aban dia esi de na nka ayi asase bi wo a sabe matwofo ekobo ho ban eje boso abrani pa na yaje na asase aboso no oyo ma bapa wo to aba eti okoye case ya ekede na sese eko kasa bi buffalo for na sa police for na soldier for ene eko nanso ene kwamu ayeti nye kuma senko Ghana ha ye won sase bi wo a untimi nkoso ye bebu se di pan se okay wo se wo dia eye de na ya wo dia de na chese wo dia ubusa na paper so nyima ba wo se me dia wafa edumi na ye enwi ete na ye ka che ye nuanu mu a omu wodin a omo bobo ya cheche no mem sampa wo ye machoma ya machoma na ye no chese se be ho odin ye wo bi wo ha wo machoi but wo babo ye wo bi wo ho no mu a Asem Mpe Nipa woni awodin but wo kokuduro a ode ya de sa nkrofo na odi ho agro a obetuma akote ba bi ahwitu akum obetuma ba bi akum kromo ani wo nkrofo bi a ne ye kasa hode pa no mu ni hode ba no mu ye wicked woni ne kuntoko obeprawo obetete obetwitwawo but woni ne je physical oni hode ane ya matwofo ye hu ni ade bebrebe yi ya kwaku mesi wo bi ho no mu a akora bi betuma nemo ya na din no e na manipa suro papa to de pese ya kan nyane se wo hwe ye nua ba men hwe de we osikoto before ne after it is a wo sha na ye matwoma ya busase ne me dachen obi anim de da wani mu okwaku de mi ameka mesi nipa ye nama ye koba yi ade nyankopon de asie ye pa no hu e ma ya enso ya nwene ho ye de da wani yenim ka ya okofu yi kwaku se o free se kai wo konkra ne benya accident anka ba kofo but unim obaya wo kopani so HIV a na unim anka ba ko be mai oburu ma di atem be mai se bimpe wo ye pepe anka unim se anka ba ko awade a wo koi nanso enne nipa bebre de sika to wo mo so ye matwo man ade a wo ye no wa musam onim so mfaso ye se kobo obi o fiti anu de ni nanim me de masem ba wie no kwaku ye won krofo bi ebetima bo maba so se mini matwo ma bi owodin ono de ne de ane se on pasisie ebi ne ye papa ye nwia spiritus anade a wo ye ne Ghana kromu ha nyina no me ano me penasem wo kwa bi so because e de na ye hu obi fon timi yira obi timi sisi obi ukobo na mane ne wati asem ni mu yie wo se ye den no no wa chance sa na wo ka sa na tie okay ye nkɔ na msumi nkobusa okɔ no ti asem ni yie na obusa wa se wo sisi na na otwu tan e ma wo ne betere ye pe obagya de na ma nipa kro eye hwehwɛ mu de ye bɛsɛ ye nwa no matwo mafo de omo o start no omo asebe omo ba ene omo wi a omo ye sramo se mo bansa na ne asai no matwo no wo de ye bansa ka beboa ye nwan mo mugu ye ne wuntimi ntwam via nanom ne sabe disco ni aye boboyi sabe o mo tete city hotel hoyi obu ho no mo asabe ye be han eno de wo han ne se obi memfa amo sisi on person due because ye ni matwofo bi a se wo bu akwala ana se wo sisi obi on twema wo da eno na ye wewe ne mum si asuma se bi akopagya ballot box ko yesei mami musa se wadi tu adro ne tu na account ye tu nko etu adro ne oba bia wudi ade bo wan ko etu adro no mudi ni kwagu ye oba bia wudi enko ba mami ka se bi nipati nyankopon ye no eno mo de ye nipati no ye ndi hu agro eno ti na police for moto so a ne abusa o helmet we kwagu yi na mba che wadama etu ye bo enko etu ase kan enko ye wo pa ne enko anga yale ya den nanga ya den ndi akire se ye den bi e be sa ye ni macho ma bia na no wodin no ka obi nka bi last minute ono ankasa danfo e na owo nsuo pi okay e ka pi aso ati ase odi wo ye no de bra ne no me ono di free ase enti ye wo kwa ye fa sukum okra enti ye be sra ye nuanom madaroma muni wa ye ni ho emmom ye musase ansa ne ye asase na wugina so sa me ye a ukutatuo no wo bi te ba bia wo be de ne wo hu ti na medical chire mu se obi ni ahoden but o wa kukudura de ya de obi o ma onye macho but wo ye obabo eti edu no ma bi a Asem Mpe Nipa kama kaka edu me bi a de ne we de ne tua e na kama so kura na se bo ni ahoden na nye ne fie
iti obi asase wa akogina so no ni kurom no se bo na ti kurom ho baby a wote no wonim ho ti e besere matwo ma yenwa ba ma ne onim sese na beba en ko susu di metals so ta wa fa anya boni o en ko susu du na so baby adu no wo ye ho hwe nyi ti e besere ye mfa nya futusem ne nyina ntra na so dwe mra futusem kakra ka ne Sompa Asem Mpe Nipa de abro no sa na ye de da ye no Bashiru mechiao Nash mechiao na Sedu nchiaso nkonkoma asafo utu festival nchiaso nkonkoma munyina be ye spiritus me wofa asi won so bo aduma pa mechia no na afi ya chia killers amaka nyina ne mechi obi onkrofo bi wa mudi na ye ni mo yeah omudi bi o nipa bi wa wo hyetre omo nkasa me wa akwa bi wo mozi go se dey na no bash hu no was hey wo de uti se ni pen so ayifo ni bi ba o na ye papa bi friend your friend o soja o soja ka kire me se tama mo fie no ka kire se o mo no obi obetem nti obi a no me se menye ka pre me ka kire me me kwa brum onje o mo kasa no wo de frɛ me ka kire me but edu me bi oba friend nipa na de oba akoye no na wa kasa wanu ho nti e be sere na so mo nyina oji obi a nkure be di na chi no uti be pa ba na botre so watie no ma bia kene o hero kene nkura na ede se be o mo ko ebre no so yes e kwan ye fa so ya na moa killers amutie nyina futuo kase de de amamo no eni wo aso betie ni ahonhom ne ka kira asafo ye kasa kire badwemba fa bi bo bra ne enye wo mtokune ne ye wo mfa bo ntoma no yankonko yanim ye kasa enye hanko ekomi kurum go so na selfie 11 fu nyina fa bi wo mo makeka ka ni nyina da yes ba bia kila wo bia oboase kila ko bia enne ma me komi kurum go so na ma fili kakra sa selfie 11 fu no otuze ni omudi achi no almost aya na ye papa nti omu nyina tuma bobra ukwa we ye CEO ukwa we bie boutique ukwa utimze abrabo na ye fed ya mom wo ye ni yi a obe enjoy ne wo bie bia aduma nya na akodi asembone achi na ewuo ba dia boba na akoye mra eni ji awo de di usika na ne de history bi wo ho history ne wo no kuro bi e kuro ni swa na Asem bi si na sojafo no ko no o ma anya nhwehwemu iti no munim se kuro ne swa no metima konka kuro no se kuro mo fon so fa adwen bi le ambush se ye ne kuro ni ti muko ya sojafo ana mo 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 ho den a o mu nyina ko tenwuram no mu le ambush se no ma sunsun fidie so tia se aye asama edawo tetetete wo sa kuro no konka sojafo ni nyina iti kuro a wo ko so ese ko bo ade bi ho ban no ti wo te kuro mo no ni mo chen ne bia na asem na nya ne de ontina ati ngo ntina ko ye sa tu ko kuro bi na ko atutu se bia fi no mu fi ye wontete ye obi a ye de tete no iti ye ka ye din a ye bobo bi te baby wo srese wo na mo ne mo bobo mu de mo ye menkola ka no won ka na huntia iti ye hwe ni ye na ye mo nya me shiro ni pa bia na onye obi akese obetima ba wura ahoma so na ado de aba e ba cho kasa na ma akasa ho ate ko bia wo fa kasa dura onya asem no wuduru ha be nya asem nti uba na okasa na nso so di ni dia to emetaki obi a me ni amaka me wofa ase ni omu nyina obi a ne me ni asem ba wo nko a wo de na akofa asem abere ochina nti do wasem na afi ntimi enko yanim number no enegu afidie nso 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 0548931931 0551931931 hello Wofa Lumba yeah Wofa Lumba Wofa Pizarro ni mdo don kinkes my Pizarro me kwa no Wofa ba ko pe yanko yanim na Wofa yakọ yanim dia Wofa twedi amponyankopo won to no boas na won hyiam amen sanse Wofa nansam ya mode abai kan ekire niema bebiri ekire mabunu sanse Wofa edu ba bia nipa ade bi wo na wo ya ye hwe ye mfia ye wo mu ne se ani gie ne ade ntimi ye behu ne se eni sunsanso bia nanso na de bia na wo ya de force anansa de kreko pepesa de no ekoturu ba bia wo re no sa de no wo sunsanso tie be se ma tone de yes che and elle de mu wo squad ye ne ade o mo bu akofo du wo kwa be so eno fiye ne mu wo fa bi se so bi ka che o se kokoma na di ahun mu di obo oba na emo no fa ye nyina nso ni twa se eya tete adifo na se tete asofo ye na nanama konfo no omukura be ka tell se eduru baabi a hobambo no se obo na ofum ni paduru baabi a etimi twitwa nyo edo fa saade we ti no e se kwa be so na mabu na ye ba na hwe ni ye
so bombo na mo so mfanya boni ntia obi na susuaso no emma oso e bi sikakete obi na akwadi yewu na chima wo benya susuaso ama ene aka enchirima ne wasefo ni ntia fa yesre mabunya me ni na alabono emwa yo for zero get macro hiti pa hello Kevin yam kwani me dio bao macho asem we come se video ni ya ya ma omo joye no macho ye ya de no ye obubu ogu form say tam ana se malaria se de na o kan ibi na bo tuntum potime kaw ama malaria kan se dem dia ene no yankopon to betime aye bibi se de goli ade aye mfato ho Goliath obian susu da se David ebetimi abo Goliath nanso yankopon na ade woni bremu ntino obian ntimi ankobo Goliath David nti yankopon de na ade woni mrem na oye budo kai se ebedrum rebino ya bebla wase nti aya enjai sa nyoma no na enyem damas nyami nshirao Kevin ate nkano abona poso pa hello Bacho good evening madam Bacho e damas ene Sompa bibia mode mai Tebia na mai ba ko ne ka se obi o hon ma wabo enso so ne hunya din no e no kwe me bia ko bi ta wi sister so afebi wa boy ni bie mu ma no se woni by me ma so ne nko a ma so ya bu be twoma yi se fram si jere na papa ne kana ye no krepa e da ma se ya mi ba no nyo kese hello 0551931931 hello yes sir hey to talk because of you for yanku yani papa fine. Can I Mukakala House and didn't see you to and Ola Pinbone. They call when I was living out to know a class, young boy, but a class. In your bonnet, young shall say to my this work is here at Tanya or mine is what in here bomb by. In a few they make us a killer because any cafe they would pass. Nyami chacho befra chufu praso for killers nyina baako na afre no o se ye so chufu praso killers no Ghana bochi wo nana amu wo okay nana kwa me na wo okay Junior wo me atupa ka me ka se me wo Tupac Tupac shako yeah ka se chufu praso me amini Tupac no ye na fofo wo chufu aboboy and chufu nyina se nyina ichia ubia nyami njira ubia killers na atu wo monka no wo se ye chufu praso ne wo ye bo adwuma papa ye mpezi si se ye mu bi sisi obi yesi ye tufu si ambefa no na ye hia wo fe no ano hello hello yes sir yatonga etio hello yes sir oba papa ne yako udini ba bia kasa e kasa fikro do ma se fami kusikrobo okay kusikrobo yanko pa chao kila 7 dia omo de be dia so ba ko awodi mu a omo tini listen dia meta ni ntino omo fato mfu matia yenim ne santi na ye mpeni obetimi obi ne ye kanyina no se wo ye kilo obetimi obi o fire depa that's it hello yes sir hello ujina so mba cho kasa na etie o mese
the baby mama can so cool. Okay. And meta an idea, cinema, and one a boy I tell you. Okay. And no one is boy I can same talent. Now when I come at the other day, true no. Then I'm one of us. But no one better in the cinema, make him for the Saturday for whatever. Okay. Nyamisha pa se meta na bo mu kakra na we de na aduru o pega da de na bo so aduru mu betete wuntirim. Hello. Hello. One na yiri din gomanza no aba yenya sa. Hello. Good evening. Good evening, sir. Open kese me da machi ni mo juma fa mo ya ama my Ghana. Budo asemi ofa. See, me tuma bi ji phone bi firi me tempa wetema. Oh. Ofa, me see phone sata na carrot ni aba ufuro. Site ni o te mane obudo yo ya dema. Wo mo yes me tuma efueni. Wo mi amasa fa phone ma me. Me speak me kasa. Masana mdane phone ma. Shime be fi be shimita anti we buda na nse na wie ye bra me si owu no e di atere na se na mu nti okura ho me. Do you buda fabo ma na mfanyi emphasis nu kofo. Da wa se ne me ni mo futia o dem. Enduwa wu nyina phone na hye wo. Phone na se mo fa. Me si we be wo ya mo di atere ni wura na nu e fe nu budo. Ofa, na bi yenye ife yenye dia ebi onye. We dey ye budo kromfo. We dey anya ne ye kani bia. Budo kromfo. Eduwa hwe no wusu ye. Hello. Hello. Yes sir. So, we did in another country. We free. Yeah, man. Young Queen in Papa. Yo, I never. Yeah. And a foot on with the Amagana man. I mean, Shamupa. Amen. Makasa. Na me Kasamba Quattro, Ubia or Chitu, Ubia Kutetu, that's just so your Berma, or your Berma, or you move for. The kind of Plato, this thing offered to a puta. Sophia Berma, one party to not to walk. And I say, what guy pumping and no about the fit? Bajo, me bajo unti o fa ketu ebi. Ne obi aye bia na ne empese e be kire se obi yesi ya na kire se o be ma na onye be ma ne ye kan se whether wo ho odin whether wo ye be ma whether wo ye fit whether wo abo ne ye de kan chi onyan se fa di asempa, that's it. Ne na beti so wo mfa ni asempa ne wo akokoduo ne otinimu osum oni asempa why? If you want fire, say, you'll be fire the pa. No, or mining your fast war. Because of mining in about me that's a power do, me that's no one tears here. We are your person can work, but I didn't see Queen or Quampa. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. Napomo. Radio ya de onzo Nyamiato. Yes, I'm Pentem. Mpentem wata yenkwe. Kaka utrima sa hadu Wofa. Yes, I'm Pentem wato. Yenkwe yanim. No, this is the much on our body now for the now. Papa. Yeah. Obi no maduro bi oso de nyame body na no apa ho de aka ho sa na ya na atimi aboro ne o hwehwe so sa na tie. No bia na fa duro. Okay, let me shira. Hello. Hello. We are ready so small man. Hello. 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 Yes sir. Over. Yeah. Hello. Yes sir, me dio ba yenko ya nim tentem. Over. Yajo. Hello over. Me ba cho me te wonka ko obi etie o. For much Asem na me kabi. Kabi. Iti ni ya no okasa obi bibi wa obwa. We be bone no so be yo bone a obi kina yo. Yeah. Enti
That's the what boy I want to say that's the only one. Yeah, being now. I'm the current person the car. Nyamishal. Royal Light Aluminium with Mr. Isaac. Royal Light Aluminium. Also, I'm listening to you. God bless you, Papa. Hello. Yeah. Yes, sir. Wow. Good evening, sir. Majos, Yanko, Obidina Chili, Yanko. They say RIP to a CD and I'm coming. Okay, Yanko. Meet you. Oh. Hello. Hello, Ofa. Yes, sir. Boko there. Boko. Ofa, me come to France. Make sure you ask me and make clear. Okay. Tell me I made never time and do that and pass it. Okay. I don't know why for you are. I'm here and tell me about they tell you. Koko Asafwa. Okay. I'm on for the class in the yard, Papa. Pa. Okay, Asafwa, Utu, Estiba, Wama Asafwa, Go. Pa. Asafwa, Go Pan, Until the Boko, Asafwa, Ama, and the VIP phone, and one told me, Yeah. Sensible, say, when you are Robo VIP, you are Robo Driver, you know, Koso, it wouldn't make you from no. I might be theatrical or one to over. Let's my phone on the platform. I know what you was in Wofa Lumba's watch and what it. Hello. Rataman. Hello. Hello, Rataman. Yes, sir. Jamna, Obutanti. Could you? Yep. Could you hear him? Tanakacha, Oma, so my one for I say, only I only from my man. Don't get also a boss, no. In Tiabanu says, you know, and then you listen to say, a bokoto. A boka can cover you. A bokoto make my easy. Okay. And the moon say, about Bible, Goliath, David. No, behind him say a ball, picture back with that Papa. Which no one united that day. If you want who are gonna tell another match and we say that, I'm for 2 media. Who will be a pedagogy? Yamin Shira got you speak. Hello. Hello. What comes to the percentage that Magic Cacao, a also yet you. much as was I mean. Who was yet you? What Cacao? Hello. Yet you, boss, yet you. But me free. Stop on Cafu. Okay. Now, Matthew Kumasi, Mr. Kumasi, I now, Bozin or Bozin Blesso, okay. And she was a more one. The way on a body, one more dinner, all the Kunagan. Me, Mr. Bia, you need to make a channel. Into yesterday, 1 hour, not an additional. Mama won't say, no, I mean, for the ocean, no one found you. Amen. Also, but now, Accra, Kumasi Bedi Park, Accra town, which is of Ukrum, yes, or some boys in pencil. Boys in a native Miss Swan, so Kubudo, almost be ye. Yes, no so about different. Oh, go. Hey, near to me, Kwano, Uncle Tononi, and so very hey, Massa. And cry bomb to me can take good time as you would do bow. It was Mobasa, Nasa time in Murray, to say so much as young Budo Baku. That time Bozy Bow said the Batakali. So that Renier friend Scorpion. Yes. Aha, until I'm a macho, Mummy and Yas no be a more you. The come back to party said they won't TV. Budo, or no, they are name. Yeah. Ono ya bwaje na ono nam no body. Yeah, ono our body. So tia se na boys so no. Onso scorpion no so more that say the you but we are babu. Yeah.
physical strength if da wusu sanete sabebe penete sanete nyame hia ne otie numre ne afutu ye de mama ne ensema ye wodo so du Friday ya se wonim se ye tu fuma ni wura adwene mu no na ye se gya wo nsema ye neje wo sere kakra na wura ho kakra ye be se wo fa bibi na de bobra life with that advice utimu se na se wo ya tonsuom kura onka ho kura di abrabo de ye de afutu na ekro ye ko computer so de aba ye ko beduru pe ubohunu asem de chiri na de no nso aba abesom ye ko abasesi a ye ba oh dabi ma bantem do obi ayesi mu mbra ni ntu kwa na ma bantem sa babe nya botre oh babe mama yempe baby ntura na yenom kakra na yemfa delay ya kwantuo no bye losing the rabbit to the bloody losing the rabbit memasa losing the rabbit memasa bama breyensu memasa ni Ansem, one time many power when you feeling what you and says up in front of FDA, I did you the graphiatum. And say, oh, say, yay. Eshe Sadianani Yanimua Ena Yeko, Mr. Isaac, Royal Light Aluminium, or Boy Juma Papa Nansen crime for Jenny Bosso, a fin wabidru and crime a santimantem, and no one crime Pumpuni Mantem, you see Wabidra Santimantem, you are. Obeso ye Juma mo be am friend in Temo Sakushima. Was obey shepa Mr. Isaac. Nimpono no wo boy Juma papa na said you were jono ano edre. Isaac, I salute you this evening. Ye kwayenim asem bi asi na asem bi aba. Kwakwa brantie bi akoye Juma na ade we de obi so ane nya adwene. E na obi so ane ne ya adwene ba. Kwakwa ye hu ye se obi fie fe akwa ne chesere edudu efom wonyina kwagu ye bo prini busi ansa da asem ne yetiawa wose ade bi ha na koma na obeso set record meska fo hu se hiafo nyamwa ene yesi ade wose ne boss bi na wo wakoto tas aye de to for me 500 million wo de betu fie and no obey adwuma na ji 2005 that's 500 million na entimi meti telephone no watua wono abe to telephone star wo pa me fio ya kono ni 2005 on beso de be ma no obone mo wasu wo tuturi nyina egu na ebebubu no wadua ne ka oto no bo yi ni nyina wan egu no na de ongopo obi no omeye because kwase ebu na ya no omubu ahiafo no ma ye wadwuma ma ofia ye fe wodam me de ketewa we amegina mso me me ne me ma metima bo bia na da atimi metima si fie bi no onfa ma me de ametutu adwuma na ma ye nyina kwaku bi no mbo hye papa ye we video ne mra na ye we afin kofo so anya de ade no anya ye awie wo ye se na obi so anya de me kura nga betin kam papa ni nyina ma adim kotu kwaku ye we video ne mra ye se ba pe na ne awo no wa kan ya futu ye de be ma ye nuanom obi be ye o ma adwuma aya na sebe o motiwa aya na o mu hunu ni o mo ye nipa koro nipa no woyere ne ma wagya won ho eno aba so oba be ye adwuma afi obeba be bo wa na on beso be ye ne opedi ama no azuka mu wo inside wo ade a ye owi ase pa se obebre moje ni atim fifura ya adwuma ma obi na on pese obetua woka eye ya papa abanti obubu eye fruiting steps yi ono na eye fruit wa ye dwuma ne wi a ma ne bi na osi owi a the balance no ma no wa twen papa ya twen papa no pese obetua na kan so odi ebufu ese edwuma ono ankasa ye no munti o kesika o na enye ayo ade a ye owi ase pa se obebre moje ni atim fifura ya kwagu ni adwa wose papa anya hwe abone nya hwe odi ne ebebubu awe eye wusika no be ya ma na ne ono ade no fifura ya ndie o se nya no so anya hwe kura anya na star ofu obi a obegine tutu
ena nu adisi obi abusi na sem kra wo mfi ono awonsere won kasa wo home tualu wo tugo tu be da so ya lo paro na ejira wa wo tu ni awode ne wono na mo aka jese no so ekofuo bi so anya de obi so aye ade papa o set record amaye ya ye ni bi baby adwini mo hye o jese won fe ni bia ogogo wa twine ni alo paro so be da so le ofie wa ye se nkenkan su no adu tu kwa na mo wo say yes gwagu tu na wo fa so gwagu me da se abani anko eje ne so agwagu ye ho fa futu yeah wo se the dream maybe a mra wo man mu eni ti ya ne ye kan se ya ochanko no ye hu de we be sha kana fa oba na ochanko obi kwa akoye bi na mpanifo so kan ma sem se twede ye to na hi the dream maybe a de ye ya ne dream maybe a ehi kwa obi ti me ko no akoto ntokwa bi ne waje ntokwa na fa ako at the end of the day no ntokwa na abaje ako no se kodu ba bi ebebu sase na wanyanya bia nipa somasi no wonem o na ya akodi fo ti na meka sade bia wo ye bia ogobi wo so kura wa bu na wi odi fo kura mfa no ne wa sa na ti na ye wa fidie so ye tufu nti ye hwa de bi kaka wa o se na wo kan se bi se wo tua sika bi na ka bi meboa di so tua bi na ka bi dia se ye de ko ye nia side se ne bia we no ye fa se obi be ka se bata de esi ye ni mo bi won ma 7 preduasa okobo atodwe ma obi kodua koku atodwe yes du time esese etua ne kan atodwe kuro bi ni ma de kuro du time esese nipa ne kuya ne tua ne kan wantua otwese ka ko atenam se koku nsu ya first na ye nim se koku ye Ghana Japade enti no e ma nipa ne ye che no e wo kwan bi so enti se nipa no na ato na ade e na wo ase o se bra be ye e na wa ye ne wa ma o sika ni bi aka bi wagu yanka asem bi sa asem bi anu ade sika na twitwa oba ma idi aside na me komi wi ameba kromu asikafo ni bi nsoso ite kwa bi so no se sabe tokwade nde fiti na opatafo nso ahia eye dan akwaku study sa de we bi si fia ye twene yantwe a obehwe nipa ba ku nyankopɔ soma nipa ba ku bi ma ne bam e me ye tini ese asem bi anu ade sika na twitwa ite se asem ma ka cho se no na me ka asem bi se uko sika ni fie koye adwuma ne wantua ka na obo usuma kwa bontin kosu ente sa agya fie wa obesa me abecho se okranka ba be kono eno ma na wo ye nyina no sika ni netoye e na ofa weka sika no ama obi na aka bi eti we na wo ye no se de komra mu a ye betima kye e wo kwan bi so obedem because wo dem ra show nsem eno nti na court na Ghana ha ne de ama so someone police station someone ba bi e befa ya church say obi ye obi bi say emfa mra nhye nsem no ko sa office wey kwa ha no ya wo be ko no so tokro da ho no kure bi ani ho eno na ka ho bi na we mu na ye hu na sebo obo obi pa ana wa fro obi so me ya adwuma mam obe men wo be wo na sebe wa kra na yire ebi kwa ne ba ko school kwa pa no school fees ana wa ka za ko ka cha nkwa na se manya adwuma bi me ko ya basisi e o ye wie ya ste ne bada so tifie ya kwa kuwa hwe ya obeye de oyi nanso wa fidie sunti ye besre na ye wie ho no ye hwe kromo asikafo makase se wo yo hene na wo sika edu mle bia ahiafo ma ya na bepeje wakonya wo kodwabo a ahiafo ma ya na sa apaka na wo dam no omusoa ite edu mle bi ho no a wo ye sikani ne wasi ufie a flowers ho no wa wuntimi ntwitwa toilet ye ma wa wuntimi ntwe enoma bi ofie wa wuntimi nya ba fie ndia ye wo dia ne mo ye nwe hu se ye mo obi adwuma awoye no enye kwa kromu ankoa na se obi ye adwuma na boso me kwa bi a office so me so ne otwa na waka sika ye nim bebie bufu otua ka no na ne bufu ba won kai se product na kwa abonten no eye workers ne ahiafo ma na ewom na boaye ama etimi ko ba sa ba wono na hu sika ne se bosomi aso otua ne waka sika no kwaku na ne buafu eti yanhwe ye wa sika fo ne bebie wo de ye hu sa na te wo be ko ni fi ono na be fra wo ja ba ye madwuma bi ma me enya adwuma we nko tiefo ntie ne we nko enwuma bebie wo no mu a obi kura masabe ne fra wa se ne fie wa magarden bo abetwitwa so shape ne kama sika kaka wo di twa ne kan ede ye wa sika fo di bo mo ye pepe wo yi sika dia mo obi akwaku ene ya 50 cedi ne 10 cedi ene ya ba ye besre ye nwan ma nyame ato mo sem nyame mpesa o se wo mo hiani wa no
eba bring monja ni gina wiem make us say adwuma wo ye bia na wo te dem wo twa bia o e condition si so on so gina wiem no wa ye wie na ne kaka fama na ne ko ba se ya wa go anwe ya na me di kaka se ye obi ho de akukudu otimi ya de ada nya obi nya ko obi ti hu na se bi oja na yire bi na ko obi no ni na ti ko no na di ka ko ye obi o ye wi ye se no dem grope so ma le so etina na me ka se bi se idi koko mi we ni movie bi idi koko for ba kwa abrochire wona ma oba ba bia na ne te bia te ne nkoye odu ko abrochire no be fa oba no oba ni di ni dru ho du ko idi koko do oba ni du abrochire eye movie a chefo mu tenie wodi ni du abrochire e na oba ni ko hu se wo te ga na ha na wo bra na bia $100 no se wo kwa abrochire wo ye adwuma 1 2 3 kwa no nyabo eti won fa idi koko mfa na nya hwe e na idi koko anya abotre e na koto ne nsa e na ye de ne baaye ye de ne baaye no be ye adwuma wo bonsuom oba no ware foforo ho omo ba Ghana no e na omo ka ye fi na omo de ko bonsuom ho idi koko abaye boada mana nimu nyina afu to oba na hu se idi koko ni se idi koko de ni wa hu no to ho ka na kama wie na oba na ka che ni kunu no ni fa broche ba na se oh abrante onim ka horo nti we de next time mem ye mafie yenye ne number no no mre fie mehoro idi koko de na kusa nya hye ne tim omo ma ne card eto na mo friends ne ba onim na idi koko ne kasa no e na okọ fie okọ no fa se ka hye no eto okọ na so ba ni kunu na odi ni fa broche ba na oni wo na oba ne kwa na wo kitchen no se ma ba wo idi koko wuro fie wa pe do ko kitchen straight owo oba ne se ka ku no owie ye pe e na ni kunu be pie so ah some can say I'm free ade na why you okay it is the person can nyane say the brand ye and now yes can be na wo ye bibi sa dia ye sraw so won so ye mani pa na ma ye adwuma na nyafo jata ma hye ye bre skafo bi trimode oh what ma kra ya ba ye adwuma gina wie we so sam ne sika e bi kra na de budget wo fie na yire da wusu obu okra sa sika no e de koto duro the baby yare asthma the baby ni yam the baby ni sasa ensem bebre na wa kipu ni sika skani bi amenim no ana ode ka ko fitem o ka che fitani ni se obeso ye na dwuma mane pa ba so obeji na di nti ono ampe ni sika mfanye ka no o ye wi obetua bi e wo ana fitani ni gitum watese ye papa no wiska o cars nti oni so obenya dwuma zane mo to be 250 million okope wo se onu mu afi no wa sha ase nti bank ne wura bank bi ne yede man no okoto to ade ne krakra free Nigeria bae aye papa e ka kama papa no be fa aka no se me ko use 3 months for to be am do sika abro okay wasati ase okko 3 months afi de bank ne so man sa 3 months na so eso just kan de koto afi okko papa no o memories ka na teme so kakra bu so bo na ade de sa ndi kwaku nipa yo be se de no ade no onye ise bank e twe no nyamia de na ma nyamia kwaku mi se bedam kwaku mi si nipa bi de demu a bonifo omunifo nipa bi demu omunifo na dia na ye kan se ye tie fidie sunti no ye besre ye tufu de a ye ntufu ma omunyina ye hye kromu asikafo ni binom madaroma sabe ye ni wa munso muni ho ti na meka se wo ye sikani anoma bi ofia wuntimi nye ye o sikani bi okra sabe ne noma onim de wo ye shitu at shirt kra sisa nakoda na ha obi na obeto ne noma ma no sa nipa yi buawo but wo de wan hu se sab atare na wo hye de ko sabe party no ni ye kanfo se wasin uko choba na ukodidi ha nya de obi ayi na so maniska wo do obi adwuma no nyon na so maniska busa de oye nkwan no omo hyehyɛ akire ho magatua sa onyani wa maburo bi asabe woni maame akire no atete de fie ene bon nkwan no oyo ma cha de kora umu zu omo ani tu ko choba na kodidi na nkwan na eda credit ne fama de oye nkwan no na emom de obi adwuma no obi ho a wa bi adwuma so be ko no no te ho eti e be sere wo mo sikafo ni bi nom nyam nyina dodo na no mo man nkran be ye adwuma eduru me bi wa sikani bi wa ba o si mi ntua pa fa me kokot ye tatie bi wa adwuma nipa na ye pa wa go za me no ka se police ni bi abo tenant dua oba ya oba na ko sabe ay waterfall akobusa medeka da bi electricity medeka ni nyina one ka nanso wa ba oba ni dua se oba na nsa no ba me na ba ni no ma no chi se otua sika bi abia wone ka hwe no ma ye ko so police ni o e ho asem oba me ye ho adwuma okay me ye ho adwuma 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 me ye ho adw
because obi akọ obi position bi ekuta no ye kan e nufo no etwa position bi ekuta obi atale bi ehye obi wodi sisi obi mi wan so ade na wodi ye nipa no ohia ni wan to wodi sikanti no wodi saa de ni de no emra no so nkyere saa eti ye besre wo mo nyom bi die mo position bi se mo obi ani me da bi ameka duabo kese pa ne se wo ba mo obi ni su asofom no de yaw esuko mami bi on Fox FM mami bi was awurade na gopo me ho de a ka judge me bu no na me mami na ade asem na me o se judge na bu tanchia o se ade me ba me am dia mami ne sa ko no be ka kire se se me wa ho de pa ka judge na o susu sa ni pen se o me na mafuo kwa so na so mo koto se okoto mami judge wo fukwa bi so no hwe no bi no kutatia wo to ti e be sere ye nuano mo a bibi kuta mo no se ho nso ye ma obi meye adwuma na ni ohia ni wa no nkaka we ya na se bia zo de hwe ye yire ni ye ma no mo oni ye mo na makro no be ni pe next time de ma na obe wiye bia ko so eye yawdie because ye kan ye bia ko mo fie wa ko akora bia nim se ne papa wasika o akora bia nim se ne papa wasika na no asem bia na ye kan ya se akora ya se be o ma mi ni sika no wanya akoma ya de se ne to ya bedan akora na ye de ne ba fie ni wa mi se ye nyina yesu akora hwe ne maami anim so se ma nto hwe mama mawu mi kwaku bi se dade no mi sui akora ne nim se ne papa ne maami trimu ode na ne papa trimu ode ba sika ye je na bi ni ho so ndi okoya o munisa na sa papa we akoya adwuma na so twa ne ka obebu dan ne kwa na obebu akora hwe ne papa ne maami so da ya ti mo hwe mama mawu ya because akora nim se ne papa wo sika ne obi ye hia no aye obi aduma 6 months in January every month bi as expect so be aduma ya besre mo ama bia nyuma no ana me di kaka se obi wo ha me se boso me so na otwa ne wo kesika obedi wo matam saa na mo ba de na mo ye wo se mo ba radio station bia me ni mo okuruma 6 months on diaka enkura no so agatu 5 minutes 8 minutes 6 months on diaka wa man so ogina so oyi wadi so for sika na ma nkosi kwenda nkwade ye nya dai se mo a ka bibia to mu nsem no enya asikafo nko de asikafo ebi lo mu ni aso bio se asuma no wa ukuta position bi ye se wadaroma usuma wo bia de bia meka the time na esusu na esuma na mutu ebu Africa ntende fra na mass agu se o monye biem na de bia esura no pa na ye bompa ye se obi be suma ye na mass no emutu no na ye hot my vo aduane because uto ayikura na enane ti na anan de sankwa no nso a ekata so nyina de kwa na atibot ye ba wontimi nkan wo se mutu de mu ode na obekan se ya tiam na ta eti de bia na no pa bia na e bompa ye se enua mpadifo no e be soma yen ye ko so na bia shopping so ya ni ato yesi agwagu so wodi shopping da shopping obi adi aja ho no eti mi se obi na mbu ya de so na ye bedan ye ho sa sa ta no be ko no obi ti sa e ho na ye hu ti na pa esisi hu sa mu tugu ma na boy no konko ni sisi unti ebi ana so ye kama oba no akọ hwe ahwe obi anu akọtena ho because hey hot no akọ di enti e be se ahiafo ma seven producer ade ahia yen unya bi na ho ahia ho ya obi se ahia me na me ho na kire me oboa aho kire ye ba bi a wo sha sebe unya mframa ende ho kire na emumade a wo pa unya bi no ahia de ye be kan se ahiafo ma ye be sere ye ma no tifie edwuma bi amadwuma musum ni wa ye ni wo yenso ani wa mu ni wo na brant ya ba ye adwuma nte se na wasamande yahudi ye sa de wi me se wo de ahwe oba report ame a chen se wa be se ne no eti ya hwe ni ye na mo so sebe abo ni mi apa ni mi abo no na apa abo no so mi afom so ati ase eti ya hwe ni ye na ye nyina ye nko ye ne ye gogo mu ja so je de aba ba chinchinchi de chi na fi ye de mosi ye ba sisi a hello yanko ande sala e wo mo bodi ni ma nke kwana mo ba o ko se ena mi di asemesio kanini pa no na saa na me so ya na wo de me edure na adi me nkwa no Kingdom garlic bitters mo benefit why o so ko to de abrewa this man abrente ni chuve unanti kakra na wabre no Kingdom garlic bitters in the capsules Asem bia ye hu edebe no hu ama wani agise senior na my wife company one personal Kingdom ginseng power capsules nti sesia mpaso aye de Kingdom ginseng power capsules emani tie ni asumdie be fi abrebia oba bia o de po ahaw no
Edro bakupa wuhiane tremendous capsules. Tremendous capsules, esiesie wo ma wo ye obesima. Edro yi wo benya bi wo baabi ayeton nro bia. Kingdom Herbal, no challenger. Na woti won kanu omo bo adwuma pa Kingdom Herbal. Kingdom Herbal. Futu sem bia no change to ho. And ye tu for escafo na yesremo mo am nsem wo bie no. And obi ampo obi be ye wadwuma atuaneka. If you ready to fee, who answer a friend from Banembra may so baby, by your mammy, we are as if I had the account, we are as if I had the account, who baby is so born or ball first now, so I'm more your Juma Benai. So I'm born across as a cobra. Nancy Dan Casunas or Gia, no Gina was what at the Sabita Frache. Oh, yeah, what by your doing Bezo Tiaka? Messi ni be yadu mo beso tuaneka nanso wagine dan ka on de ase ono na de ayira na de akodin system aso nipa odi nipa boni ni je obi a time mu mienyae minim se na ngofo obi kan pa before see be ko celebrate ben wo a show pa wo celebrate ben enu owu ya a show pa wo kai ne ma bi a wo ya na ya fa utirim wo ho anka benya nko ti ase in fact celebrate bi timi wo na ayese wo na akoy no kai kora nka wo pe etimi sisa wo dono dodo celebrity but before then no empanimfo bi edi kan mfo nyini wa me do mo cheche o kakra ebi ama enche se ye nkai omo nso wo ho but ye kase ye boni nyina bre ne betia me ya me wo fa Charles Kojofosu wa koduru olukra ne di kan su ye usu ye omo to aso ne hu ne ye be ye na afi wa be kan ya wa fe ne pa ne nia na so ye movie no so ye nyumtuni o se no ye model Charles Kojofosu Enkofo abako ebini na ekon guys na ofi na ne ombe fini pa footballers so mo mpe ball so kise chin so e wa ha je say or representing ball for Talibu Jaka Suzy Williams kai na ni me fese mami su kon create accident kon so JJ Rollins Papa J NDC for Penny pa na NDC for bi wura be ho mbe bokoro bu na afi comedians ne so de aba baba spirit akwezo abeyi bi ba wa nche oh arehu sa anso na me papa asumdi na ekon Sir John MPP for as general secretary right Sir John so no sa anso na papa is so donkuma so omunyine di arehu yi awurade ye just care be be nyina ho asumdi nyina akọ Bishop Okara What kind of I know what you want. You bow very cool. Who fear for that? Ubeka quantity and was Abeka a teaser. No nim actipa na ope. And I be another open yum tunia now pepper. Only one in yum be at the kind out to be an hour. President be our pen as some will be and they will knew a legend. Our free say we knew obeso di no ngomo omo ye show video no ba ko ho na Bishop Ben Anyako mu nyina anso wo a omo so squad no wo ha che se asem foforo kura kwaku artist Ben na wo he da check the pa Ghana ha wa free mu a wo free say ha wo kra kakra o tene no a kwaku da me nyai me mom de makoma nipa owu ya e ka me ye de ko nwum to mu a me yi Kojofosu free makwan mu a okay because Lumba nipa Asem Mpe free tete ma pen nyom sa ke bra me te se wo no me brother keto na ka chem se na wate asem aba na me di asem o se Kojofosu owu o abrechi o me brother that boy ani na no ne ye enti in fact me te no ha me because if we are seeing some nyina o kan na ne ni nyina no ho ne ye de tra ye ka ho asem so otaji Kojofosu de nyame besi na de asibia ne de ekoso bia me de sa nipa na wawu no me de da makoma so pa de toso ye ka emampanimfo na ye ampanimfo na o mo sisi president owu ya dabi papa ba ko owu ya pa me diarewo eye atames asumdi because papa no ye kan ne kra no kan no kra yade a edawo obi a betimi dia sete se papa so machine na wu ya mununkum si Ghana
Especially bibi kasai. Tetene no man no mo ye na na ye de history ye ka no. Yesu e benya bia ka kire ma say president bi ba so. Owu ye na de chisan. I remember. Yes, some na 1 3 or 2. No, de chisan na me mu bi da. Tum. Eti president Thomas de. Papa me kasa me bi no kasa che custom for. Yes. Na okusie nya fufu na nko bedi na wadu amanfo ma wadu anko ne bom. Papa ne de nya mien ni kure ni. Owuma me rewo. Osemi hu bi emu a. Meyi mu nyina edi. Meyi mu nyina edi. Ande na obi ni ema ba. Eyesa mutimeje connection. Ande na mo yesa. Ma yenda na meyi mani. Me hunu ne ne ebisi bi emu a obi a. Oh, aso. Okasa ma in fact that day me say yes. Nanso. Nti wa on the emphasis na chiri. Ya hu de be. Ozu betimi abo awura mi ni pa woni hobiem na afi akwa no ye right so ko bubu ade no bi se ye ndua ne ka ne tiribom de ahia na ofra kakra ntie njem ye ko me nyina so nye hello ofra ye te won kanti to awon komo so na nye de na afi ye mfansi hello yes sir ko je speech ni ko de yanko Lucia Chemi. Papa, then I'm Maka, then a wound here, on getting a figure. It's a genesis. Nothing I didn't know you that it's a piano. It's a genesis. Do that figure. And your Baba. The Mamma called Anna old good year come that. Anna, but money. Okay. Yeah, Papa, I'll come away, you know. Anna, okay. Anna, Matamata. But the phone to not the phone to one again. And internet will be quiet, baby, or going to come in town. Because I didn't think I know. As I open the no, I'm going to boy, Marco Baba is over this guy. We are. Okay, because you young corner will be some rabbi, young corner will be rabbi. Hello. Hello. Yay. Come up, Now I'm not someone. You want for police Obia, we are. We are Wofa escape Yame and Nene. And what didn't Obuante what to come. And you made a better one say, the Munuma Mobile, as someone Wakano. Over and Ghana, Uwe was going to be a Juma. Show car, I told you maybe a man. People what you ma, what you the guy was your man is Sapana, but some swan. See the body got the mamma crab and on Yasam, and I'm not for no, and very accident. No, it will be a good only yes, my Pacoriano. And I'm not training yet. And that's how much of many Pacono was and some months. And the other emergency, but the Pacono Agim, and will get about one. Anyone now bought problems with check and a woman. Come on, Bible said, Emma, or you know, and talk of Bani Akajazo, and that's a Dani and no me, Emma. We are escape Yamane, or what say, when I'm Yajuma. Only Yame, and Juma Papa, Abu Juma. Hello. Yes, dear. Good evening. Good evening. Jina ye ne yankasa yeti o. Hello. Me di Francis. Francis yanko ya ni. Na me kasa free event ampam. Na de owu ye pa esi me pa na yakam. Na me se nka no. Atames, okay. Yes, atames. So say asunje ni die. Yes, in Bedia dance. Yes, in a papa canon. Yes, after the Pua Media, Omina, dear Atamison Guana, who are Simipa. It's a man craft of Ghana. I know India, I know from Rollins Abreso, not President BM Wisa, near Nimtini Yamshi. Hello. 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 Yes, our boss. Over good evening. Good evening, sir. The category patch number 1. Don't go anymore. Over Miss Mia Tyler. Okay. The Estafoni be a locre.
Obu ha obetima more than 700 million akoto ta. Ba o de kakra na o de ma na dan happen. Oh. The 3,000 ko with good after the last day. No. Oh. What is canon? Edia basa wo to tax nso ntimi ntu fie tax da. Kuna be da fi ni fi what muta. So kisna chumo na ya pa. Oh. Now fast we no ya. Kisna chuo. Ya. Ya pa. Earthquake no. Oh. TNTM hello. Hello. Yes, dear. Good evening. Evening, madam. What you say? Radia, dear, on swear. Okay. Because I say half name, a friend of Bahel. Me crum, a memo of Bruno Bezo. I have Hawaii, a film. Oh, Bruno Bezo with him. I show me what and Zongo, in town. Zongo, okay. And if I told them to near or 3 more, another young to me for my Mrs. Say, oh, Sebi and Krabia. Shebi and Krabia. Krabia, Musa. Oh, what have we? Ababa wana pete to Jumzan. Wow. I may see such a new one. Nice one. Emma, you chess in here. We am here, Kwame Usuansa. President to Atam Mills. Oh. Selection at the pango for no you Usuansa Pamika near Nita, Nigeria Nita, Sama Menu. Sweet mother. Nan wabi urani nemni is a movie go guy. Oh, hello. Hello. Yes, dear. Good evening. Good evening. Oh. Pacho, make a test for you by new crew. Young Kobani crew for 1 year. Pacho, any poor we am a fire ebony. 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 Okay. Menum day, mammy shop. Mammy had to Kakram Minty, to Mammy Kakram Minty, say your daddy and to. Mammy shop, Mammy, the old banner, they am me. After you minutes, I said you're to the Gavone. Yamin Shad, hello. Hello. Yes, sir. Okay, okay. Every time I'm over 1 day, uncle, 1 day, papa, uncle. Over Nipa, we are maintaining for Professor Moss. And I won't move in the say, Benanyako. Bishop Benanyako, okay. Benanyako, on the end, the partner and to Fonso, Edia, a question for 14. I'm both for genuine Ben and him to me. I'm both for genuine, I'm both for genuine Ben and him. I didn't want me to be a boy and boy laugh or we. Last year, I'm going to me last year, I'm dead. I know standing on the patch over. I'm going to find the up in the entire woman. Yamishra, a best celebrating one Friday, be a best celebration. Hello. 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 Yes, sir. Good evening, Wofa Lumba. Major Supapa, young Koyanim. Pacho mwe de. Eradi adomo nku ye, wonswe. Domo mwe pa. Enkwe. Mwe pra je ko da fi yan yini. Okay. Mwe de me ya pa. Oh. Bob Santo. Oh. Ora me kaya. Na mi wu de mi no de ma kan pa. Wosi wanyem, no ba wo de ai wasikusie. Was it? Ah, Sanjo. Maybe one of you kiss ye. Yamin, what did you do? What did you do? What you want me? What's my name? No, buy me go. Yamin,
Yeah, kwaku ya DC. Go for Fredo do. Omo Be Salum. Okay. Muntie ne pa, no am se manchire mu ye Salum. Okay. E wo Swami. Okay. Nti ya kama de enso mu a wo ti bi ti sa town airport runabout. Bo ho ne ade ade a. Opema. Okay. Salum de say ye ma. Okay. Nti bo modern. Na sa ai number enfreme. Number 0243 0243 58 58 58 58 78 78 0243 0243 58 58 58 58 78 okay. Eti bomode na frɛ de betimi de amamo no wo aran so ame ho na fi se wo betimi obetwa akaka ma wo asan wo asafo na wo fi se wo betimi aya na mo wo akira amwa wo se e wo so ame etire okay etire wo betwa akaka ma party frɛ sa number different number na agogo welcome betwa akaka ma pa last call am didn't try to radio abegina so ache mo fa nche me. Hello. Yes madam, when your last caller? Hello. I am lucky say ni tiri nye. Yem fensi o mbusu fredi a kira yem pon.